Over. To us na enfa no can be asre no. Yes. Okwa asantemaya asantemanpon. Na Kumasi ye ban pan hele dia. O se onyanko de wo mtimi fi asem fa tumi ye adwuma. Embo okoso ba so ma sa afre o. We dey na watwepe. Na obagine tumi afi onsam. Ave if you na e ba de nya ase hima. One achasema. Se tiefo beka ya. Emiri bi atwam no achase hima esroku nipa ntagese kantagese eguden ya ase hima na atwi wabone eso se onye odehye de konwa benye nana dutwum wabone nso ode boso so tumfo tangese kantagese so oye de che konkron pa konwa no ode bi yeye na mbo omunyina ya de kro tinura ehye no we de ewura wanche so kra na oyi dikom eman hene yepekurum ehene ka ase hene na yachi amatin so mkotra so na wonhwe sa ase na ne oye se omuhwe no hu se omunya ya de kura na ase omunya de kura na fe hwan no wo kwan se akonwa na ofro na hwan so na se ontime emfro to wonko hwehwem ne fa ho asem mbeto nanim ofa yi eho ise no se ehwenma chief 40 ase yi se eho no denya ase se ba ahene mu a denya ase eye hema achi ase eye ba apanyini achi ase mbacho ehene o Kenya ase achi ase o heya ayi papa wi ayi century baby anom so ofri no century ties eho unsa achi ase na dos yo wasante achi ma achi ase de bia na natabunu bonsu wo no ena ye wo amoama ya chi ase ho na ade wani kobu da bi we de aduan na chi ase ba bia na afia kobi se wampem o apakuro ho ene ye ka amoama ya chi ase da bi amoama ya chi ase wo no ba fam bi kwa yi a o ye dey o zika pa na o si akwa because no to sika no go ene ba teda no to go na manfo man fans atambra o chira masamba na manfo dinachi no ntwen kakra akwa na akwa no so no bisa na obisa da menya ho de wabade esi achi ase na gu mu ahodo bebe na unsa asante achima achi ase mo fta afre ne bomfa achi ase enti ha no mo ta ho so amoma achi ase na chesa dance mengwa me kurom na e ba akope kontompo ni afere uni ba bibia enti akuro ne de obi ni ba gaba dabi ba man ebi ni ba bia ba man de bia na benya bi unya bi wo ba bia kuro de de mufo kontompo ni afere kontompo ni say abebudin o bebudin fe na ye fi honom na ye ko Offinso nkonwa asem no na chese ntangase bi atiato ya opanyin amo opanyin osa kwadwo na opanyin firimnum ene chamme panyin omo ena waso ntakase na atiato na esa antumfo ye se Offinso panfo nyina amra wo ntakase no ase nyae no ayese achamhene ene ode to ewura nim se miri be bae so tumfo se yemfo ode hye be nkwakyere Offinso hema monde owura bi afra mo akon ekoye na enum na enanso antakase no etotoye na tumfo ye se Offinso hema na ekozo nyina woni hu bi o woni bibia na eno na owura adwubosi akon oso no asona hene e wo Offinso ye busapanyin asona busapanyin no so de truth militia bi no tumfo ye se omfa ohene enkoma semba ampa omukoye ekoyi owura amako ade hia bra amako koye ekoyi Offinso hema se bi anyaro ajament mi se Offinso hene ma no eso no ani pem ne buton yema ono ankasa ebiaba o se ni fahene dance ni utumfo bi say yes Offinso nkonwa ase no mo dem memfa twenche nkura na nem no Offinso mpanfo ewo bi kampa no bi say ni fahene bra da ase na ekoso Offinso no se wura ebiri efi bra Offinso na na afia kan film no mea na matana na nemu ya nema ina
na nche bia na krontihin de krata bram se saa de bre no na ne dia ti mentwem ho na ono emedi saa de bre no ebio ampa me so onso de precision bia ba ofeso ahemfie se kwan na na wi afa kente efa tutu no ye ne kwan so a de se ode akojuricha committee ama judicial committee agina atum se say omra na konwa no omefa na ade the fahine eche se o ampa me oyini wankasa yetu ne yade fufura esi anamu na eba sense judicial commission committee judicial committee etin kase yemfa ensiso na ne yayi yedna ensiso no inturu mfiri so ena umbisa tumfo bisa na o mo na dise adwan shon sa se ofso hini ni wa wo na hwe akiro so kanse no nyina no mo yese ofso hini wa me sabre no na kontinu ya butura konwa ofso hini butu ena umbisa se eye de na kontinu no o mo butura konwa ena ni fahine se sebe oni ni wura enya kasa fasa asibi ho na eno na eriko ena wa enkoyi amana no onya kasa fon bi kasa tia sabe ne wura efoso hen na na so butu na konwa kronti hene so ba mo se akonwa no etobe se mfie du no ya na enam so nti wom sa ase amanfo efom ene opem so asabre no wa burukire no te obae no asom ka kira so amana pro to do on fanchi chine wire cause e ban sen me ama japade ena me beji ma japade mo de pro to do amam se na fanchi chine wire so bae no o de ntagase eto form efa insurance aso se zas ni nyina ye ne dia so ofiso se benya do ntagase no amfa nya adwuma o se obi an ntagase no ba nanka o se ebi amba chen de dua enso obi an chen de dua nti oba de asan beto tumfo acha me hina anim na bro te se be office film no onu na odi anim ye ne manyina etu ayeto no cha batakari nsai na ka ono ye na sen no o peso chete o maka eye afiri ho e bonu nwan dumie no ma otua mu ensia na mpo odi ba bi no so ampa me nsen no obaye no ono na yi no man tena dwam ehwe nso no nyina agide na sabi nya do nya dia o matu de na konwa ya butu te osin sai ne ne ka ho nyina o ka ho bi na umye na pa imisa register sa ho krata na yi na e wo se e konwa no entu mutu efa ampa me hene etunu so osibe se mfie do nuni na achampon film a ya ode beje akonwa no ose aye ne manyina afisa aprampo akonwa no ipa nan eno mpreye na ne ba se sabi ni burofuso hinde mfonso bi na mfonso no ode ho asamba judicial committee oban no mo yas dabi unti no urantwe ko na akopachew de bi komano so e bono anyeyi nti o de asano ekọ high court so saa na nso ka kire on se asano omra onfa dwanto emre ne wura o se afi mpemienu adonu mu na o abrochire no so la konwa da no yabu ani ama so be yawura mu ayesi ohen foforo o se we na o de petition koma ofiso hene so ofiso yes on my register no enso nkura ne ahwe akamu asem o se ofiso hene film no o de petition kwa no na judicial committee so etan so a ebu ase no ma no se de otin kwagina konwa o se o hene o se apre ni nua pa na abre o se mmom ya tintuma de akonwa ama ni nua no na so ni nyina mo nka hu se judicial committee edi na sema ma no kwa ya geset no my 1765 2004 de nyina ba yo 2004 ajize akonwa no ene dia na ebisa
ɔhene saa berɛ wɔ so no so ɔkae ɔse n'anim nua no aka deɛ nɔkorɛ nanso na ɛbaɛ sɛ ɔne ɔfiso hene anya ntawantawɔ bi yɛ sɛ bia ɔkasa tia no yɛ sɛ nka ɔmpakyɛ ɔse deɛ ɔmpakyɛ no ne pakyɛ ɔsena ɔkyena ɔse wɔn mu nyinaa afi kora ɛfrɛ sansama ɛwɔ tekyiman sɛ ɔhene no a ɔka sɛ yɛsɛ ɔnsa mɛfrɛ akonnwa no nsɛm ahorow nyinaa ɔde kɔ nyinaa odifɔ judicial odifɔ high court odifɔ na yɛsɛ ɔmpakyɛ ɔsɛ dabi ɛno deɛ ɔmpakyɛ ɔde na ɔkyena modu baabi koraa akɔsɛ kwan sɛ ɔnte apa ɔkɔ abirikyi akɔhwe adeɛ na ɔtee sɛ sɛbi ɔfɔso hene kɔ na akuraa no na ɔbaeɛ sase no ɔma ahyɛ no bɔ ketee sɛ ɔfɔso hene fi mu a ɔmde no akonnwa bɛma no ɔkyerɛ sɛ ampa ɔhene ankasa du baabi no ɔso ɔnni adeɛ bio ma ɔde nsa kasaprɛko ɛbaeɛ ma ɔyɛ sɛ ne ɔnto dwa nka ho na yɛntwa ne ho sɛ ɔde ɔsɛ dwa no deɛ ɔntɔ nnɛ ntɔkyena ɔsɛ afei ɔfoso hene ɛfiri mu no ampa a ɔbaeɛ sɛ ɔbɛgyina akonnwa na ɔtumfoɔ bisaa sɛ hwan na ɔtuu saa ɔhene no yɛtu na hwan na na ɔwɔ hɔ anaasɛ no sɛ hwan na ɔwɔ hɔ na ɔso kyame panyin kwaku wiafe na ɔwɔ hɔ ɔnso ebisa na ɔnso saa ɔsɛ ɔhene de ɔfoso kɔ judicial odifɔ ɔso kɔ high court ɔnso odifɔ afei ɔmpakyɛ wɔ sɛ dabi ɔne ɔmpakyɛ ɔde mpakyɛ ɔkyena na ɔsɛ ɔhene no ampa ɔtɔ kasa prɛko so ɔde atu ne ho adeɛ so ɔnto odwan a ɔsɛ dabi ɛneɛ ɔntumi nto odwan no dɛ wɔatu ne ho adeɛ so na ɔsɛ ɔfoso hene fim no na ɔde asɛn kɔ judicial committee na judicial committee yɛ sɛ yɛwie biribiaa mpo nka yɛwie na yɛbɛka ho asɛm no na ɔsrɛ kwan sɛ ɔkɔ aburukyire na ɔde ntankɛseɛ ɛde to so kyamehene ɛkɔ so kasa ɛyɛ sɛ krontini no ɔyɛ nneɛma ho nsɛm paa asɛm ɛkasa tia ne wura na ɔde dwanto akoma nana kwanta kasa hene ma ɔbaeɛ ma nana wiafe akɛntɛn yɛ sɛ sɛ ɔbɛgye di mu no yɛsɛ ɔfɛsoma nyinaa hyia na ɔde asɛm no bɛto n'anim sɛ bia sɛ nkotodwe na ɔbɛbu o dɛn na ɔbɛbu o ababu na asɛm no ofii mu no na ɔde asɛm no ɛkɔ hema afie na mpo no na yɛnyɛ yie no yɛnyɛ ho hyehyɛ biara no na ɔfie aseɛ ɛdi ho asɛm nti ɔsɛ krontihene deɛ akonnwa no da so a yɛbutu no na ayi sɛ ɔhene bɛba no na ɔpa a bɛsa agye no bio ɔkɔ so sɛ ɔkrontihene ɔkɔ so asɛ ɔhene no a yɛkra sɛm no sɛbi ɔkakasafo bi na ɔde baabi no na ɔyɛ sɛ biribia mpo ni hɔ ɛte sɛ ntankɛseɛ na ɔyɛ sɛ na nka onim sɛ bia ɛbɛsɔre mu nso yɛ asɔre mu agye sɛ ɔfɛ so ayɛ sɛ momfa ntankɛseɛ ɛnyɛ adwuma nti ɔno pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ awie nsua so kɔkɔɔ deɛ da so a yɛtɔ ho nsase na benkuhene so ɔnso na ɔwɔ bi no so sɛ ampa tɛpahene bepɔ so hene wɔn nyinaa de dwanto abaeɛ sɛ wɔn srɛ sɛ mfa akrontihene ti nkyɛn no akrontihene saa mbɔ bio sɛ ɔne obiara nkyɛn bio na obiara so mfrɛ nso ɔmmra afoso hene mfie wei na busapanyini ɛfrɛ no so na n'atakyi abiam ɛyɛ ampa ame no asɛm asi ɔno ɔfɛsofo nyinaa ɔhene no deɛ yɛyi n'adi judicial committee odifo high court odifo ɔmpakyɛw sɛ ɔmpakyɛw nso bɛyɛ sɛ mfeɛ dunni ɔma nkonnwa aduani na biribiara no a ɔno nko a ɔruma ɔno biara ɔsɛ wei mu na ɔfosɛm ade to anim sɛ saa adwuma no deɛ ne baakofoɔ adwuma nti nana no ɛbaa sa no ho sɛ nti ahwɛ yi a agyapadeɛ hɔ no wɔmmɛgye afi nsɛm nti ɔfrɛ abusua mmienu nyinaa ɛfi takyiman ma ɔm de ɔnti saa ho sɛ dɛn na ɔmyɛ nti ɔm nyinaa te asɛ sɛ ɔm de dwantoa no bɛba abɛma prɔfɛso hene nanso na ɛbaɛ sɛ
owura si on de on pachi on empachi na ti o de kasa prago jin o si on de wotunu ho ade so ti ono abusuapɔn na abusua no nyinaa ɛyɛ amamre na amanyi no nyinaa sɛbe de ɔfoso hene de kɔmaa no ne abusua no nyinaa yɛ ofi sansam na ne nyinaa no ɔmo nneɛma nyinaa akyɛ sɛ ɔhene no obu nhyehyɛ so ɔmnyɛ amamre na amanneɛ nti ɔyɛ sɛ ampa ɔtu no ne abusua no ɛde nanaboakye asi so ɔyɛ sɛ ɔnti ma kuro ketewa sɛ sɛ ampa me no sɛbe mogyahwiegu ɛmma hɔ nom tumfoɔ de to nananom anim sɛ nea aba ne kuro nti hene ɛne ampa me sɛ no obiara nkyerɛ n'adwene kuro nti ɛsɛ nokora ni kuro nti hene asɛ no deɛ wɔn ntumi nka mmerɛ kɔn ɔhen foforɔ ɛmmaeɛ no na nka bere a ɔhene te ase no na nka sɛ wɔn ɛka na saa bere sɛ nana no afiri mu a ɔhema ne mpanyinfoɔ ɔmo ne tumi bi aso mbɛtumi akasa asɛ no te kuro ti hene no ɔda so a ɛwɔ sɛbe akonnwa no ada so a yɛbutu no ampa ame asɛ no so ɔmo sɛ ɔhene no ɔto ne ho adeɛ so na ɛbaasa afei deɛ ɔsan asɛ n'akyi sɛ ɔbɛgye akonnwa no nti ɔgye akonnwa no nyɛ yie dɔtɔ so hene so kasa sɛ ampa kuro ti hene tubia no ɔmo sɛ saa na ɛsɛ ɔhyɛ hɔ nom a ɔntimi nka sɛ ɔkuro nti kɔsi sɛ ɔhen foforɔ bɛba na agya ɔbɛdwene ne ho a na wadwene ho ampa a me so ɔse mmerɛko abusuapɔn so akyerɛkyerɛ m paa ma obi ate ase no deɛ ɛneɛ ɔhene a ɛdi asi so ɔno a ɛnɛ sɛ ɔta so mbem ɛso kasa ma kuro ntire hemfo no ɔse kuro nti hene ɔyɛ nneɛma ho nsɛm paa na nyinaa mu no ɛsɛ nifa hene ɔkɔ so a ɛyɛ n'adwuma ampa a me so deɛ ɔhen foforɔ na asi no ɔso saa ɔso nkɔ so ntena so sɛ ɔhene na ne yɛtu no ɔmpɛ ne ba mi fa saa so na yɛamfo hene so ɛka bi sɛ mmerɛkɔ abusuapɔ hene so agye atom sɛ ɔno ma yɛbu opono no ani na akyire ɔsi ɔhene no yɛbɛfa nsaa nka na abusuapɔ hene wura nkɔdwadam no so aba nsa yɛbɛfa nsa ɔhene a ɔsi ma ntɔn akwam so sɛ ampa a me ɔhene no ɔno a ɔtu ne ho adeɛ so nti obiara ngyegye so bio afei nana ɛyɛ nana hema nso ɔnso ntankɛse asɛm ne wotumi sɛ ɔbɛtumi atena sɛ asiesie wɔntwɛn kɔsi ɔhen foforɔ bɛba ma so nkwanta hen nso kasa sɛ mmerɛko a asɛ no yɛntumi asiesie berɛ a ɔfoso hen te ase no ɔfoso hem asɛ abere berɛ a ɔfoso ɔkɔ na kura no ɔmu ntumi nka da kɔsi sɛ ɔhen foforɔ bɛba ansa na ɔmɔtumi aka saa so na abusuapɔnyi ampa ame ɔso sɛ ɔsi ɔhen foforɔ deɛ a na ne na ɔhene baako no ɔno a atwe ne ho adeɛ so ɔmpata so ɛka bi saa sɛ kuro nti hene no ɛtu no akonnwa no abutu nti ɔntwɛn kɔsi ɔhen foforɔ bɛba sɛ ɔbɛdwene ho a wadwene ho ampa ame so saa na ɔsɛ sɛ abusuapɔnyi ne ɔka no ɔde atwa asa no awɔ koraa ɔhene ɔte so yɛma nyɛ n'adwuma yɛpɛ kuro sɛ ampa ame ɛhene so ɔne asɛm bi aka bio ɔno atu ne ho adeɛ so wafa kuro nti ho so ɔsɛ asɛ no ma nkonkɔn hɔ kɔsi bɛyɛ ɔhen foforɔ na bi ɔsɛ na nifa ɛsɛ ɔfoso ma ne mpanyinfoɔ wɔn mo ntimi ne ntankɛse asɛm koraa nti wɔn anya amane kɛseɛ paa na abusuapɔnyi nso na waka no nifa so yɛagye atom sɛ ɔhen no ampa ame hene no ne ne hene adɔnten nso sɛ kuro ntiri wɔyɛ nneɛma ho nsɛm na ɔbɛpa kyɛ hɔ no wɔsɛ mɛkɔ aburukyire ɔkɔ aburukyire baeɛ no ɛdɛn na abɛka akyɛ sɛ abere a ɔhene no afim no ɛna wobɛka dɛn nti ɔyɛ sɛ ɔfɛ so ma ne ne mpanyinfoɔ ɔmo ne kɔ biaa sɛ ntakasɛ asɛ no wɔmbɛka mpo ɔmo anya amene kɛseɛ paa ampa ame asɛ no so adɔnten ɛsɛ ɔhene no a ɔtu ne ho adeɛ so no wamfa bu amma n'abusua mpo nti obiara nsosɔ ne so asuboa so kasa sɛ ɔfɛ so ma ɔne ne mpanyinfoɔ ɔmo ne tumi sɛ ɛde kuro nti hene ɛsi so afei ampa ame so ɔhen foforɔ no a wɔn de asi so yɛagye no atom asuo sama nso kasa sɛ ɔhene no na akonnwa abutu no saa na ɛteɛ ɛnkɔ so nyɛ saa na ampa ame so ɔhene no a ɔsɛ wɔto ne ho adeɛ so no ɔyɛ dɔkta ɔnkɔ na ɔnkɔyɛ ne dɔkta adwuma ɛna ɛbɛboa no adankragya nso kam sɛ kuro nti
yɛ nkadeɛ ɛsɛ no asɛ no wɔn ɛhwɛ ka nanso bere a na ɔhene ti ase no wama meyɛ nka sɛ deɛ a wakɔyɛ sɛ ɔba de sɛfoɔ no ɛma no ntena no baabi ampa a me so ɔse ɔhene no waturu ho adeɛ so no ɛntena ho saa na adansehe so ka bi sɛ ɛnka ntankɛseɛ deɛ ɛtotoɛ no a na nka ho deɛ ntankɛseɛ aprɛ ne wura na wahwɛ so aka na ɛbaasɛ sɛ ɔfiso ma ne mpɔnfoɔ ɛtena sɛ ɔmo kasa asɛmi nti wɔn anya amane daase bi ɔsɛ bɔ nsuo asa na mpɔnyi nso ɛdɛ ɔsɛ mi deɛ nka ne na ehia mi asɛ ɛnɛ ɛsɛ ɛnyɛ ɔfiso hene yɛsɛ na kame kyerɛ wadwene na ɔso nsia mmienu yi bi a ɛntwa yie o dɔkta yi wo de nsa kasa prɛko apasi wɔto ho adeɛ sɛ ɛnɛ na wakasa prɛko ane saa nti ɔman nkɔ no baabi na kuronti yi nso n'asɛ no ɔnkɔnkɔn hɔ kɔsi sɛ ɔhen foforɔ ɛbɛba benkum so ɛka bi sɛ ɔhema ne mpanyinfoɔ mo anya amena kɛseɛ paa na kuronti yi nso ɔntwɛn kɔsi ɔhen foforɔ ba ampa me so da no tum sɛ wo ankasa kɔtɔ odwan so ne dwan na busua atwa wo dwan atu ɛde ɔhen foforɔ aba ɛyɛ dɛ na afei sɛ ntwɛn ne sɛ woba abɛdwo akonnwa baabi ɔnkɔ no baabi sumanyanye so ɛka bi saa sɛ ɛwɔ dada no deɛ ampa mɛnyi no yɛ nasi so mfa saa na afei ɔfɛ so ɛma ne mpanyinfoɔ so wɔn anya amane ɔyɔkɔ ɛsɛ kurontin ampa mɛyɛ so ɔta so no wosa abiri yɛ butu akonnwa na ɛbɛyɛ dɛ na wasa no ka ɛbɛgye atom na waka no deɛ yɛmfa nyɛ adwuma bi ɔfɛ so ɛma ne mpanyinfoɔ so mo nyama no kɛseɛ paa sɛ yɛne mu di nwonwonwom paa na bɛkɔ ahene so saa so kam sɛ ɔhene dada no nsɛm ɔka no bi ampa me yɛ sɛ agye tom koraa na kurontiri so wayɛ mfɔnsoɔ pakyɛw a wo sɛ ɔmpakyɛw na ɛyɛ dɛn na afei de ɔhene no awu a wo sɛ wo na ayɛ kurontini saa na kyidɔm so da no tom sɛ ɔfei so mpanyimfoɔ no ɔmo amfa bu amantan kɛseɛ paa te sɛ ɔmo anya paa ɔmo nyama adɔntehene nso deɛ yɛnka nɔkora nkyerɛ no so ɔnyɛ adɔntehene ɛyɛ kurontehene so ɔnyɛ adɔ agɔɔ so ɛsora nso ka bi paa sɛ ampa amehene no deɛ yɛma no nkɔ no baabi na akɔyɛ sɛ book nso yɛ book ne ɛde akɔdwa o ɛno na ayi twɔmdɔm hin nso ka bi sɛ akonnwadie no nana ɛnyɛ nkɔmɔnkɔn o book yi meka kura bi obi so kura ne nhoma kyɛn wɔ nti akonnwadie deɛ sɛ yɛde nyansa na yɛde akonnwa no nti wɔn sɛ na ahema ne mpanyinfoɔ wɔn anya no papaapa nti wɔn twɛn kɔ sɛ gyaase so na no to mu sɛ na ahema ɔnya nimfɛn adwuma ɔyɛ no ayo no mfanimu adwuma ɔyɛ no ɔfis no ɔnya akoraa na ɔhwɛ na asante amammerɛ no amanneɛ ɔnini ne paa amantehene so da no tum so ɔfisi mu a akwan bi so no wota kurontehene akyi ɛno nti na sɛbe nana wiafɛ kɛntɛfi mu a wasa ɛkɔfa no aba na otwobɔdɔ nso ka bi sɛ ɔfisi mu a ɛmu yie deɛ na kyerɛ sɛ mpanyinfoɔ koraa no na wiafɛ kɛntɛnte ase koraa na ɛnyɛ de mɔta n'akyi kwambi so na mfa ɔdɔ bi ma no nti kurontehene sɛ na waka no deɛ wɔkee so saa na ɛteɛ wode aso a wakonnwa no yɛbutu no na ɔyɛ sɛ otu ampa me ɛhenefo paa sɛ mɛka dɔkta na ɔkyerɛ sɛ ɔserɛ no akonnwadeɛ no ɛnyɛ book o na mu sɛ binya no ɛyɛ nyansa na ɛdidi akonnwa ankɔbea ɔmso ɛsɛ ɔfisohene ma ne mpanyinfoɔ wɔmpɛ sɛ ɔmsesa nneɛma mmeretia yi a ɔfisohene ɛfi kɔ ne kura no nti wɔn anya ama no paa apaa me so saa nso ɛyɛ sɛ apaa me kesi no so obi asosɔ so dɔm abra so ka bi saa sɛ ɛyɛ sɛ ne ankɔbea kan no ɔno ano so ka bi na apaa me no ɛyɛ sɛ saa ɔhene no sɛ yɛgɛsɛ to ade hye ne ho no sɛ kwan bi wɔ ɛde ma kɔ ne yɛtwam a yɛnyɛ ntɛm yɛ a na nkɔ ne yɛntwam
na wamfa nkɔdi mu no baabi na ne wi afi sɛ saa tumi no ɔbɛgye fi otumfoɔ ansa na saa gazette no yɛde ma nto ɔnhwɛ nneɛma yie paa saa nkwa sɔrɔ nso yɛ sɛ ɔhwɛ nneɛma bi a ɛho sɛ saa mpanyinfoɔ ɔhema ne mpanyinfoɔ no wɔn na ɛtɛ akuronti hia akyi na wɔn de otimu sɛ bere a na ɔfisɔ hia te ase no na ɛnyɛ adeɛ a sɛbi wɔn ta na ɛgyina wɔn twɛn kɔsi sɛ mmiri bi ɔbɛfiri mu na yɛayɛ nea wɔn ɛpɛ nti ampa ame nsɛ nso deɛ ɛneɛ obi asosɔ so ɔhene no ɔnkɔ ne baabi na maawerɛ soso sɛ ɔnwa sɛ ɛde buo ɛne fɛ deɛ ɛne suro paa na nasa nipa wɔn ma ɔfɛ so hene so wɔn hwɛ sɛ ne nneɛma ɛkɔ so a ne wu akyi na obisa sɛ ɛde buo fɛ deɛ na obuo na ɔma wɔ ma ayɛ ɔfɛ so hene nti wɔn hwɛ sɛ otumfoɔ hwɛ sɛ ɔhene no nso ne gazette no yɛbɛtwam animanim yɛ bi ɔfɛ so ma ne mpanyinfoɔ wɔyɛ mu anyama no kɛseɛ paa kɔsoɔ sɔreɛ no ɔkasa fɛfɛɛfɛ ɔsɛ wei ne yɛ amaniya kɛseɛ paa o yɛmfa nkyerɛ ɔfɛ so ma ne mpanyinfoɔ yɛmfa nkyerɛ nyansa paa ampa amehene no nso wɔn yɛ sɛ ɔturu ho adeɛ so nti ɔno agya ɔnkɔ ne baabi kɔntrasehene nso yɛ sɛ ɔhene no a wɔturu ho adeɛ so no sɛ akekabensa na ɔyɛ nti sɛ wotim de ɔfɛ so hene ɛkɔ court na nea ɛbɛn nyinaa no ɔmpa ho kyɛ wɔ sɛ ɔmpa ɛkyɛ sɛ kabensɛm na wɔdie afei ɔfɛ so hema ne mpanyimfoɔ so wɔma anya amane anam ka sɛ wiɛtu akyɛ amehene ɛsɔre paa sɛ ɔfɛ so hema nea wayɛ deɛ wama mo ho adwirim paa wɔdeɛ ɛdɛ nkyɛm su bi nana ɔsunu ha nom ampa me ɛnsɛ no ɛbɛn no nyinaa na nka ahemfi na ɛdi saa nsɛm yi nyɛ kɔɔto didi na fi adɛn ɛna woyɛ na ɔfisi ma kan hu sɛ nana afra no akonnwa so na ate no o nana afra no a bere sɛ yɛde nana pɛmpɛ kɔ sehyees no ogyina pintin paa so ɔno no nua ne nana yɛ asantoa to ne asantoa no ti gyina yɛ a ɔne buroni de si ani na nea woyɛ deɛ ama ɛho adwene paa nti obisa sɛ nti yɛ nana afra no wayɛ ebi na woyɛ yɛ anaa sɛ nso so wɔyɛ ade foforɔ wasante ama mmerɛ no ama ne no mmɔden a na wiafɛ kɛntɛ na wabene asante ama mmerɛ no ama ne mu nti nea ɔkyerɛ mu nie deɛbi mama ho adwene paa ɔsɛ ampa me so ahene no wama ɛkɔma di nkonnwa no na ɛdɛn bio yɛsi kɔ baabi a ɛna ɛkɔ baabi kɔ so a kasa bio sɛ ana ayɛ ana foso ma ana afra no akonnwa ɔte so no ne ho adwene ho so ba wɔyi na di no na ɔyɛ sɛ kurotin kura de wɔ bi no na nka report ɔm de ba ɔde ntanka sɛ ɛtɔ so na ɔno anso akɔtena aburokyire ya ɔbaeɛ no adɛn na ɛsɛ mode n'akyi na mode sɛbi nsɛmpo ɛma nso ɔhwehwɛ mu ɔbɛyɛ no sɛbi ɔnu ne ho dabi de bia da woka sɛ ɛnkyɛ biara maha me asɛm bi si saa ɛma ɔhema mpanyimfoɔ nyinaa wɔn yama no kɛseɛ paa ebi ɛna asi ɔfɛs no agye sɛ wɔn so wɔn yama no kɛseɛ paa na ɛho sɛ kuro nti na yɛatwe no kɔnnwa si nkyɛn no yɛde judicial committee ma no ma dwantirani ɛdi asɛm ɛka sɛ afei ampa a me so asɛ no mede apusapɔ nyinaa wɔ animu ama nneɛma ada hɔ paa na sɛ ne abusa yɛ judicial committee ɛkan no de ɛnyɛ ade a ɔmbɛgye atom sɛ ɔnkɔrɔ nkɔgyina konnwa baabiaa ɛntwa yie afei yɛde asɛ no ma yɛwura ɛturɔ so dan na ɔkyerɛ bi sɛ faako ɔhene ne ɔhemaa ni no faako ɔhene ni no ɔhemaa ne ne mpanyimfoɔ na ɛhwɛ kuro no kɔsi sɛ ɔhene bɛba wɔn ntim sɛ ɔhene na wɔn ti ntu ɔhene saa mmerɛ no na ɔhene bɛba no mu na obɛtumi ayɛ nneɛma nyinaa na kurontini obi a sɛbi ɛtu ɔkɔndwa abutuo ɛyɛ dɛn na wokɔka sɛ ɛmfa obi mmra anaasɛ wankasa so yɛnsa mfa mmra bio na no ntumi yɛ kɔsi sɛ ɔhen foforɔ bɛba
ɛfa ho saase no so deɛ saa na ɛteɛ san sɛ sɛsei no ɔhen foforɔ ɛna aba no ɔsohema so ɔne mpanyimfoɔ ɔwɔ sɛ nɔkorɛ ni saa bere deɛ mo na nneɛma nyinaa hyɛ mo nsɛm mohwɛ na mototo nneɛma yi de ɛfa mpa a me so ɔso ɔhene na ɔtu ne ho so no ɔno nso ɔpa a ɔntwɛn kɔsi pa ɔhen foforɔ ba so ɔbɛdwene ho a wadwene ho yɛnte saa deɛ a ɔso atu ho adeɛ so na afei ɔse nananom saa bere no montumi ntɔ nsase o san sɛ ɔfosɔhene ko a na ɔti sa location na saa bere ɔhene no ɔdeɛ montumi nyɛ biribiara na ɔhene no ba a na mo no bɛbu nkonta na moatoto nneɛma no mafi aseɛ ahwɛ nneɛma nyinaa foforɔ na so hwɛ tape bi akokɔ soɔ no pɛntɛhene na ɔmɛka ka nyinaa no mate ne nyinaa o so yɛbɛkɔ nkoransa yɛbɛyɛ sɛ nkoransa bɛnka sɛ ampo de sɛ no mayɛ madwene sɛ metumi to sɛ mɛkɔ ayi a mɛba no masi mo hene hwɛ ne yɛɔfo so ma ɔkɔ so nyinaa ne nyinaa woni ho bi na ɔsena me maame ɛpɛ wasɛm papapapa ɛna nso a meso saa dɔ no nam de mɔ te hwɛ yie paa hwɛ yie hwɛ na wi afɛ kɛntɛ du abi no na nka wo korɔ pɔ watu